Mo concern from adwadifo bi a graphic road e under bridge ho e won kan ha se ene de ade to no de nkwaye kura na ni nyina gina se Kuro Mu no ayehye niema nkoso ye nti mampani adodanko akufo adon ke be ya Kenya ho ye bibi kakra ne ntumi emua wo mu Adom Kasee ene wadi nkomoi enne eye juada ne senti yakokro mu a ye ne manfo akotwetwe nkomo ebisa wonom se Kuro Mu Te Sen yentie wonsem ni bi meni aba Kuro Mu asem de yense bebrebe niema yakofo na bode pa na de ba hase ba so de niema na bedu hase sisi de niema na bedu hase ya nyamia ne Kuro Mu ni enka sese ton ya seke ton na niema no entimi nsi sa akura ma ya hase kura enti ama ha ya hia ma ye ne akwasofo na ekofa ne maba no bebrebe pa nya asem keto akura seke ye de plus ekofa no de batoto haje se de na entimi se balance wo mu pa ya ekofa ne ma no ba na akoye ya so asem pa nya asem keto kwa mo hwe niema entosi ya fa na 28 25 niema egugugu mu muti se fa no show ni ewu abai kasama ya wa ya pa cho kasama ya entosi ndi anya kura entosi fa mba nko a kete enie transformer na bra abobo afoso yesu me se de Kuro Mu tie no ese Kuro Mu aidin kakra oto ade oto kakra benya no ne mo aidin bibia abo aidin ene dokno kra entimi nto nchena mo entimi nto ti ni mabo aidin ye light bay atutum ese se bedwale ya 2 cd water bay ti e benya he ne de aye ti se Kuro Mu aidin pa bana Kuro Mu de no aidin no mountain to everything costs how to before we nyas cash oboton enya easy and no market wa be e cost uba area ha sebi no man e tom ye wa wo hye bi se boa obehu to suwe bi se adaka ba kokura ye kira oboa ontimi to sometime could reach 40 million adaka kitwa no so sisi ama normal din ana ya use motor so petrol e kosi atam so musi aba from kakra na sareshi motor pass untimi nto ko bi se bibia no bo den ya motor kitwa we tire kura bu 3 million so normal no and said enya is a side Kuro Mu enya kura ya tonga de ya nto sika bia obaye ade obaye bia enkoye sise free education uba sika uri ba kwakoto no ma de akwala no ko school kura na bursa wo ko tue school fees sa hu kire we sise abaye fo kura mai hu toye sise utonga de enye ade bia beton bia no ya nto ahu kire nko na yetim bebia wo de ba dawde utibato ho kura no adana asem ahom kura sere because ya Kuro Mu afọ ya tie Kuro Mu no kura no ya da bonten enti sade we na ya no ya hu bebia ya nam ya Ghana for so de hu kire ya sa minti ase enti o mu hwe maye Kuro Mu de enkoye bebre ya mamu ya din ba nansan mo na yete sa o mate dollar so o mate fuel so esi ade ebi sate jojo kakra ba Kuro Mu de ya boko na nso anya boko sa say baby amadro yes Accra under bridge tomato station on amwe on aye adwuma fa tomato so adwuma ho say si amre ya ye wo mu ye bra bo so me nan mu tomatoes e bi ni Ghana ha baby a ade say etua sefa e de ko Burkina Faso e na ya kofa e de aba Ghana ene so say wo sisa 100,000 eya hanum 20 million says here ye tontos in 125 that means 25 million ntosi bua ye tono wo hono no na ye wia ye de bagana bibia ne nioma ni nyina be si 30 million bi su be si 29 na de ya na ma ne ye sa ne se ye nyina ye nkokuro ba akoso ka bibi ti se Ghana ha bi ko akoma dan na bi akoda ma na bi akotachimentia esunu bia to da bi won so leaders na ene wo ye adwuma no obi ohonu ma ohu ni leader ohu ne ba no mobo a na waboa no no wate ne so kakra ti ye bedu a ye ne oma no etimi kosi be ese 3000 ya to a ye mpempa mfaso wo so a ye de ba ama ye customers abetu akọ market akoton no etimi be si 3000
ebi so besi 28 29 saa nneoma we ya yɛde kɔfa ya yɛde ba yɛ na me ya me gyina ha ya fra me antemansa enra me yi nneoma wɔ ha me nneoma no ya ntɔ Easter ntina dwamu nya nneoma no so nhyada nya yɛde ba adwo yɛde tomatoes 3000 yɛde bi agye 500 Adwadifo a wɔnom ɛwɔ underbridge ɛwɔ graphic road ɛna ɛne wɔnom ɛkɔ twetwe nkɔmɔ yi wɔnom kyerɛ mu a wɔnom dwadie no wɔn hu so koraa sika wɔkura ɛde kɔfa nneɛma no bɛtɔn no ɛdɔɔso nanso wɔtɔn adeɛ no wie a wɔn hu wɔn sika wɔn hu wɔn ho ano empo entos a wɔnom ɛtɔn no esan sɛ manfo ɛmɛtɔn ti no entos ne timi gu hɔ nom wa na aporo ne sɛ